Timan, ewo bichira santima ena dwumere yi ewo dwumadie we so enya asem keto akra dwumadie obeto omna asam wanka sa ena the nation's anchor of Alumba obetene nka ewo dwumadie we so ohneire maame yabo akua asuama bronya enchepi ena ose ne ho edodono kakra anu nti no se na okọ home ne kwaso a na mane oboye na medi tudwa kama pa edi ama etiefo no producers ye no omudi dwuma kwakosachi Fletcher oka producers no sa na nkwantabisa Isaac eka ho ni nyina kwanta so twamani nanso ho a na yebegina na nwumere wa tawruma ani anya bi edi ato apaso na yebeturu sere eni abasa na yede amamo na wukọ master control room so a go so nya brante no safo kantanka simprimo bema 10 gram na dawroma woni azuka o ma dawroma na yede moko social media application so Facebook and YouTube no and Twitter no ni nyina subscribe share afoforo hwebi na wontie bi emfa free wo sa na wukọ Sompa TV danim so a ekoba jebsi simprimo bema woni David wo ma dawroma na wodi atwaguo wo Sompa TV no so kofro bofom pa bema asuketu am yipabre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntifo fu serebia bonchina na atwentwen kodi awu atwam yansa ne yakosa me na meti atwam na mde Asem Mpe Nipa ekobose asase so driver ene touchline ko a ena menam cancer piose campaign na yekon ede akoyanim enya asem keto akora eno tino obi atwen yen ye woni pa ede mam ene anwumere omna asam bibia aboko de Oforisuo be manyankopa adarmo de acheyen ene nso eda ewukwa da de bia makase me de me yefonto ema mekra na eboa me to Oforisuo ye nche etiefo ne ahwefo mo hwe yen asam redru nwumere se omu nyina atwen ye emu ma eni mu mema ye kana ma chese mu maire doso Sompa Asem Mpe Nipa omunya yi muda Oforisuo so ho ye de kama pa so ho ye enti ene nsem gu apa so na ye wobi ka na enti Oforisuo Yankopon ye de ne yenko yenim no okay the nation sanke bibia aboko ya urade ayade se na ukopi America mema Trump wonya ni and ya urade nsham America for na onye omukase omana mu ntu pa omotu ama omo election akwa asumdie sa na yesere se o maga na nso yebema na akwa asumdie mu na anidie akanya medini pinche bia ma na asumdie beba eja se wodwo so tompaboa o hedwumadi awurade Nyankopon hira no na onhira mini akosi adamfo a obedi akọ na goso mahena na akosi bosompra otumfo betwani mechia no kwaso ngoso ayewura pia nkwaso na asantuma ewura nso so nkwaso na menhiro ni bia yawo enya base yafutusem no na wasi ade twim na afroforo nso nya bihwe na yekonkoye no ye twen futu eno ti ye ka tro bibia se afutusem no ye nya ne ochina ka ho efiri se ewiase abrabo na ye bono di wotwa sa no pempi no ya na onim se na kiriakira orofo na afutusem mo amede ebrew se don't change your heart, don't change your heart, change the people you are giving to. And never futusem no orofo wo akoma papa wo akoma pa ekura wa bibi ekura wo se ya utumi de mma wo bia nim se wo ye ni papa wo mantem ho wo bia nim se untumi enidi nya nipa e wo mantem ho wo bia nim se akoma ekura wo no empokura fufuro bi eye obone kura no a wo hwe so e de che wo mo enu ti akoma ekura wo de Nyankopon trodo akoma ene kura wo enu ti odofo ene me kan kire wo se wakoma ekura wo no men change no ana men sisa no nemom enipa bi a wo de ma wo mo no ena me kan kire na anwumere se sansafo no Adentina meka cho se sansafo no nipa bonfo nti yanhu nipa papa orofo batakari adroso nti na yama yanhu kremu papa o eno ti ena meka kire wo dede bi se Nyankopon ma na koma pa wo tumi ehwe afoforo emma
Nyakopon ama obi akoma pa wotumi emma wobi ebie wa bra wo hu hiahia mu eno ntime ka kire obi se akoma pa ekura wo no mensesa no nanso won na wode ma wo mu no ena sesa wo mu eno ti ye ka se nipa bonfo amaye hu nipa papa dia na wo mu a wode ma wo mu ena nwumire mesesa wo mu no wo mu a woni wo mu foro no saafo no a ena beka ho asem akoma pa ekura wo no wo ye wadwe se ka wo be ma afufuro bi ho ahenha wo mo nanso so no wodi sika no ma wo amoa na wo mu gina baabi wo mo se sika fi yeso wiase ye ba so sika nware da saafo na wodi be ma wo mo no wo no bebekọ akọ gina baabi se wei wo ye kwahwini na sika fi a ekura no ntino papa wo yo no odofo eyi sika duru anu ti sini pabonfu amaye hu ni papa dia ena nwumire ma asem amekan se akoma ekura wo no odofo mensesa no efrisa twono kura ka ese yang no do ye ho na empokura no unua se woni bia odofo wo se ukonomoa nanso so no obeye papa no ekina na omanfo so du gina babi twa wadapa eno ti sana tia dia brebra ma mane so oma eno ti sani pa na oboa wo mu a o se wudin no ena nwumire sisa saafo no na ebinum so hiamoa eduru baabi ma me na wo kire no ofie ho paawo eduru baabi wo ye ndi obedi ndi obekata na dada so kura no na hu odin paawo na so eduru se wo ko ne moa no oba ne koka no wamfa ne ho anche no se de osi bo oba ne tum no se nyi nipa na ne wo ho a ka akoda ne to na nanom wonse do eno tina me ka kire se akoma ekura wo no koso aye opapa kura wo mudiem efrise sa twono aka se yemu afoforo no bidia orofo menyai papa ye da biara da emfa won se omu edi watem emfa won se omu gudi hu fi ewo papa wo ye ese usika no eye sika duro usika fi no odofo sa nipa bia wo mantem ho no wotifie ho no wo abusuanim no na wo keka ho sem no enkebeya sesasafo no omo papa wo de ye ma wo mu yes science na do wani etre baabi foforo efrise nipa pinua ena wo hiamoa eno ti saafo bi omso ombese wudi no se omo ayo ma adwene se wo ma omu bibi no mbetumi ede akata o madaja so omu bibi no mbetumi de asigya so no omu so ombese wudi a ena nwumire mafutu amede ma wo se sesa nipa no orofo yes sesa nipa no dia na hefa ena wo ye papa no dia ko say yes saafo no a eduru baabi no wakasa ama omunsa so omo achi adwade watumi ama omo dokronfa aso omo die no say saafo no yes sanwo omo a wodofo enkofo pi ewa bonten ho a yekọ omo mo a omo nhira no ebepu so na bedoso so de ama orofo ene metro baabi ba ko baabi mienu se wansesa akoma na kura wo no na wo ya cheerful giver de gura bia no utumi ede boa afoforo a orofo me ka kire se enyanka wo ho na me ka kire se ema kunafo ewo ho sana tro na me ate se de obekwa nyanka ne ma kunafo emoa no aduane ne hia empane fie da biada anunti wodofo ene me ka kire wona nwumire se enipa waye wadwene se wo bua wo mu no maye nyi ano no enipa waye wadwene se wo bua wo mu na wo mu ese wudi no enipa wa bua wo mu pen na empo wode boni etwa wo so ka no orofo sesa wo mu ne nipa wo wiase edoso se sayoba na so wo se wudi no uyi wo mu firi ona dia fufuro bi ebeshem na akọ wo mu a saafo no empaye ombebo ama no orofo ebema watumi adi nkwa na amen and don't change your heart akoma ekura wo no mensesa no nemum
enipa waye wadwene se obeku animu ase enipa wakọ wo momo a waye wadwene se obese udin no na de enim kura obeka de asem ade agu din hu fi no saafo no na nanwumre mitufo se sesa wo mo na o sesa wo mo a enwuma bekototen ade amawo eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo the nation sanka Nansesa wakuma anase nansesa sebe opapayo ene wadoye bia wo ya onipa enhunu eye futusem kase a se futu ye de dia madwenma na ombeti mate ase Bible be mayem fato hu bebiri a ebedi adanse a kire odasani a wotie ye se nipa awurade nya bo wo sa benni wo bi ne ye achi ensesa wakuma Yaw azema ye kan ne nkofo bebiri be fra ka se nyamaame we ye me ye madwene se miteku ana me se mpoa nko nipa bia wo bi nanso masema maka ne ndi masachi masan obi be ka kire ye se nyame kunu ye ndi meka ye se ne ho kire na mensa amoa ne wiase bie mu da nanso monkomo ne ndi matwe asan mpempi nkofo bi ne ye ne omusu omo attitude ama wo regret se mepa se mesasi mi dada mu bi ma mepa se me se pedia biemu a mepa ne amani ahuni memfa nipa nya me ho ade biemu na papa ye nso de menye biemu da enedei obi tie ye waka bi because akoma pa wo de koye ade no na otie mu aye di akiri ba ye no na anu ya da ye to na damfo se de osi twe nsa ne nsuo koye se na daje ne ka na wo hwe asem obete na akiri no wode ne se sini kokwa aka se me efiri nere kopasa adamvo bi benya asem na betumi ho akyese me koboa no ensi me life mu biem eno ne yafutuo ne ka atwo se me nni kwase bi achi na nsese suban ya urade dija wo onim se obetima ye onim se wonko na awa akomapa onim se wo no odi jawa odi bema onim se wo na ontimi nkipu ade anya wo dia na ade ni prade ma no eno nti no odi yeyo no abedom wo eno nti no odi akontu na abedom Yaw ye kasa ne ye nuanu bi wa brochi o mo hwe o ma ye yankofo bi papa wo Ghana ne wa regret was so was especially yen some trefo wa kan ne hontam se me sem treni bi ba ye da yakosoro abafo metaku nko no hoda because you were gene di ye no kwan ode ne fa so nti no assign jiri ma afedi o mo bansem tira adwuma eno ne ye de afutu ni ka cho se memma kwase bi su enchange watiti wade ba wi ase saade we nti me kan story about David na makoma me na me kra ani agye David tesera so Goliath tete o man Israel emu nipa dom asrafo asojafo nyina ntimi ni Goliath ankoko ntokwa ama Israel himpon aye mobbo so waye mobbo so nka yo brane ye konfo wo akode ko obi ntimu na ada na ne de Goliath age waboso na David efiri sira so abegina se si owuo mo nkomo mekun ye wumi ade me yekumi amenko na otima ba bekum Goliath ma asumdi aba Israel ohene so mini yakum so man na eboje so se David de wakum opidu na so na kum apem enti no odaso di na konwa na nso ya ne yasa ye ka saa ni enti no nipa abaye papa ti se yenku ne ntonkone ya wo dan woni na ye David abaka se enti me boni amaye ne se obi tie oman fa ahudie so metima begina yi na firi amanya asomdie me bon me hu so obi hu ko gunsu ogunkra me moa nipa biem metena mesere so enso eda na ko ya ahenie no besi ni so no the first question according to 2 Samuel chapter 9 verses 3 ko was say enti obi daso wo so na wo pe makumi no so na wo pe me asem no obi daso wo ni fie na ne ba Jonathan ndi me de men kan ne papa boni oba me kan ne ba doye eno ne akomapa sankofo na wo se urade a che o made waye ne bone no wonkai okai papa ba ko bi esi na ano na cover bone no otima ye papa oso obi wo Sofia Jonathan ntimi mfa urade adoye enye no ana adoye no ohunu ne se enye ne dia urade ne hye ne se wonye edu omfa ho ne bone a waye no omfa ho ne ne yasi pen ye ka che ne oti anumre se ampa oba na yuboni aye enu ntia men na waka ho ntam se me me ne oba betena pa ade we ama no me di ade we akoja no me di ne din betu bibi so enti na oba ye
papa no obre ofie ho eno ne ye ka cho se me nni kwase bia tinsesa wosuban ye kura wo ekoba ne sa emoa be me ye oba timi so komite ne ho obre ne ho ase otriti uye nanso nya be me bi de ye wo ndi no woda so kura de mbone ne wa ye ye kaye dia Dubai wo bi wo pagya be me bi wanyi wa ye edi we ba ye no utam bibia ma ne hawo da bi wo sa na awurade bo wo ye ne a wo betimi ma we nso ho nto ne bia na we ne de oye papa obeye uye anano no David eye na famu de otimi kokoi na nim maniema ekotote edema no Joseph nuanom paaba ye ton no gu na nim ase okọ sebe soja panyini fie ne yire sa de ntroto ne so mo okopia fie ase but that David be Joseph be prime minister no unim asema na ede ohunu se ni nuanom san so ebo na ni ana osu wankasa mo ton me se nkie ngokuminti monko odimdika soma na pamfo ze monko fa o mo mreme na o mu nuanom hu no because waye fe na dibre na se kura no omo expect omo bibidi esa aka chiro se mokọ a monko kanche agya se mu nua Joseph amoton no onwui ona so te ase na moma agya so mehwe ne awurade aye eno ne ye ka chiro dipa se obi di ade ye diu ampa eya but memme no nsesa wo papa ya akoma ekura wo memme no nsesa wo papa ye wadoye akoma ekura wo obi se na anum go chenya nka bia de asema mete ye no na anum go che obi ade ne o ka kire mde me de ade che de mafirim sa abram enko ba bia ne nyame di jaro no ye ne sa na abekon akọ onim ya okay enuti enyina wo bi ensem bia o ka so na ensesa wakoma nemo mo ana ode ma wo ma wo gu hu fi no omudie obetumi asesa won na wakon akọ anim na wakoso aye papa omna samoa ofosho medasi yenche ya tifo ni ahwefo mo hweye na mfancha kese make ya dugas na pram so hene na one onkumi antramfo nyina ya cheche mo ofosho manfa kwanya wo so na nyame ya me fia da ebe na ye ahimbro no mo sa dehye minua na ye nua pa dwon ye din na wotweda nya seketo akra blochefo mo ye nuanom ya benye abehye ho den na obibia wotie bia no nkonkoja o dwaso ahemfie dada mu ho okay nti yimu ni sa ofosho bema ke eduka so be frɛ wa frɛ ke do on frɛ me okay on frɛ me na senate bia no enten ya be frɛ nti nkwenu ofosho sa de wo ya de a ekoso na ya na nipa bebre ebiti wo mo kasa bia amanipa se enne nipa bebre agya papa ye ana wo se onye papa biem sa emu oya ade ne ye hu no e wo wiase de ma wo bi agya se menye papa biem no e de obi oye ma wo bi a ana wo tonchen ma wo bi a ye de makoda na se etasi ya bibi mamu akrambo de ye mo ti wo kasa bi se utwa nsuo wi a se denche ma dai anopo mama dedicate sa case wi ana se afutu se ma ayeni enwanu mo omo wa abruchi a omo dwene wo mo yere no ho omo dwene wo mo kunu no ho omo dwene wo mo nwanu mo se makodru ba bi a keboa ti me mefa me yere me mefa me nwia ana mefa me kunu nko ofo de na yete enche bia na yete se ye nwia bi abɔ ne yere tuo emu nsɛm no na eni enyan enche bia na sakasa we aye keka yete se obi abefa sebi ni kun akoduru aburuchire okoduru ye no be ma na kogyae oba no enche bia na yete kasa bi sebi be ma bia befa na yere kwa aburuchire wode ni duru aburuchire no ya wona si abonten amene oda abonten anasi abona ba ofosho se nipa we se nyame ampata no hu sa no ma we bi ani bia ba na kwan mu a ofosho papa ye be de na wa ye bi ampa yetatieti ebi abema wunya no ana wo ba wunya no ofosho akura bia wona ne tran de wona ne tran mire bia obebu kwase na wo wi a wunti no wo se wo mfa akura bia ma na se wonye obi papa biem e ka se wo ampa ye no ya adwen yete wase pa eduru me bia wotimi e bibi so ma otamfo edai ani wu ofosho obi bua obi ama yechi akromfo obi because obi ane che oboa yenwan ma police fo obi se o mo peni pa bi o criminal wo sa kro no so
abrante bi tu ne ho si ho e ma saa nipa ne pa no hontoma ekɔ wiase no ne yakobo saa abrante de din na nipa na sebe odi saa nyambra sem ne agya no ususu sɛ de na saa nipa no ofia oba bɛyɛ saa nipa no enti akɔ wiase me sɛ mehu sɛ wobi esisi wobi a mɛkɔ akɔsoso na mɛkɔ akɔgye no menye bie mu da ba na mame ka saa se mo sɛ nipa nsan ani wagya papa ye dume bia nkonko ye nim ampa obi che obi ade wanya na ase bia de saka che ne ya se sebe kwase abuo ni atemdidie ampa ewo ho e kan ye ho obi tie esesi Oforisuo papa ye waya ma obi wanya ye de dana kuma mu se me nya de amabu obi ada e kasa wo ampa tasi ebi nso esi anadwi Oforisuo nipa bebre wa doye ye wo nipa bia ye nipa bia doye nipa bi na ye den ye so koto sakrama sapata so nipa ne fo no nipa bi na furu obi wonim so Oforisuo enne Nyankopon wonto ma na wo first no na wo bompa ya awrade kom de me na enoma fifiri soro aba ne wanya wo hoto enne noma ekoso hu obi asebo ye kuntan ne ade a wo ko a wo ba sebe mpraduasa nipa ne foro no mani duru baabi enso ne upi obi mane foro amango a na wo gyina se na nim dua foro a wo pia ne ma ne ko ye no Oforisuo okodu soro ho a wote de abre na wote soro no wo di wo ka se o ma obi a na wote chembede de ai sa abre de mre ye no na woto bo wapampem ene ya de bi ma nipa bi ani nwu wate yade bi ma nipa bi a omususu se abrante we maye ne sei maami we maye ne sei mabefa ne kwa abrochie na menso set kwase abu odi kobu minti menwia no na mabefa menwia bi kwa abrochie di odi koye minti o mo maka se o mu gu sebe akura na se wani mfi obi a ne se opi ene tie futuo we enchenji wakoma mo wakoma ne na baby ada na reto wo nyame ho Oforisuo yenkan hu se durume bia papa ye yenti ase se durume bia de ye kekan na mu oya nanso ye wo papa ye bi wa wo ya wankasa sabe chance se enye nipa na wo ye papa ma no e kasa ho ye kenka bible ye kwa sori ye tie akyerɛkyerɛ Nyankopɔn ne ye ma no so wo kasa wo di nipa ba ko achi no Oforisuo wa change wakoma se sabe nipa wo fie sabe mpre wo be fo bi ekwa abrokyire sabe wo ye wo bo ankrofo bi Oforisuo de ntia me bo ho ne ekoso because na Oforisuo so bi boa wo pa na sabe unya ba bi gina na nipa na sabe mpre dwase e na obi abo obi ma sa nipa no a wo bo an ma nya siko de sa ni nwia na obo an gina court am ya de ne court besre wo yo obi adoye emfa ho ntansa enchenji wakoma wonyanka so wate emfa ho ntansa enchenji ewakunafo so wate ko wanim na Nyankopɔn sɛ susu bɔne ama no no nyame saa nipa na nani ko no Oforisuo besre emu oya sɛ nipa change na koma de eye bebre eye kasa wo me we aye me senti me papa ye me nye biem da me so ye bibi ema wo mo tanchan sere wo no ye bibi mo mani wate ebe ye kura sa ankrofo no start free wo mo ho dume be do wani toto fo matim se wumu nipa se be yesrew ye ka ho asem nipa so manwan me ye nipa so masi waye de ne maame hwe ne me ye nipa so masi waye de ne maame hwe dan bia wotim hwe mesrew ampa ye kasa bia firi ba bi ba ye ntama obuafu nipa bebia ye Oforisuo ukọ bebia o maame no da ahomte ukọ bebia ni nwan no da ahomte nanso enye saa nipa na ye kasa bia ba ye nti wo kyegi na koma kwadi ba bi enye wakoma ni enkoyanim na Nyankopɔn wo de ho to no so a ade nyina di boawo na wie wo ye asumasi ana obentia dia wo ye minti aw ma o paawo enti usoi kase pa se wo bedan usika dia ma wo bie so be ye papa ama wo bia ma ne hwan ha de ka wonyi bi da bia da eno na ye ka chi on say don't change your heart papa wo ye no koso anayo ne momo a wo ye omo papa o yi uboni aye yi utotwene no wona wo di watem du sika fi no sika dro ema wo no wona won kire ni so ema papa bi a wo ye wo mo no omo na nwire meka chi o sesesan wo mo papa ye ye manipo ye ye ma awurade
ɛno nti wo sesa ma nipa o yɛyɛ ma awurade ɛno nti wo sesa afo no a nipa dɔɔso wiase kɔso ayɛ papa ɛnsesa wakoma na koropo twedi ampo nyankopɔn ɔbɛkɔ so ahyira wo na ne nhyira na ɛba wo nkyɛn a ɛbɛba so bafu o papa bi a woyɛ ya wo nsesa wakoma no nti no on sɛ yade ne amanfoɔ ɛbɔ ho pɔ no ɛntumi ansiaga ti kɔso ana 0548931931 hello Oforisuo bɛmɛ. Yey. Wọ́n fa ase akíyèsí ní ìṣẹ̀ṣùbẹ̀kọ́ ẹ̀mí. Yà kyẹ̀ nsuo wura ma mi. Màmá nkyɛn nsuo wura mátàjé yìí èyí di ẹnkọ wọ́tà. Oforisuo sọ ọ̀tí àwọn. Na ẹkyi a bẹ̀kọ́ ẹ̀man hene nana sẹ́ kwadwo ne ba pọ́ṣì aso ka ho ẹni ọ̀hene yẹrẹ ma wate. Mo ẹni ká ní ìṣẹ̀ṣùbẹ̀kọ́ ọba àyè ma na àgbẹ̀ ẹni wọ́tọ̀ sí. Mo ẹni ká ní ìṣẹ̀ṣùbẹ̀kọ́ ọba àyè ma na àgbẹ̀ ẹni wọ́tọ̀ sí yìí ẹ̀nà sọ́dọ̀ tì àlọ́. Oforisuo abẹ́rẹ́kẹ́ bẹ̀rẹ̀ fún ẹnu dì. Oforisuo abẹ́rẹ́kẹ́ bẹ̀rẹ̀ fún ẹnu dì ìwé náà ti níta ọ̀pọ̀ ìyá ti ní bàtà àpá. Okùn sí kúrò ẹ̀dá àfọ̀nàṣọ bọ́ọ̀lù náà tó ń fi náà sọ̀rọ̀ ẹ̀dá tó ń fi ẹ̀dá tó ń fi mẹ́ta àti ẹ̀dá. Oforisuo ẹni wọ́n fútuo no àní wọ́n dín na ẹ̀ma ní yẹn wọn tó wọ́n fútuo wọ̀ ntì náà tún bẹ̀dì. Na sẹ́bi mpẹ́ni fẹ́fẹ́ sanka obi etumire ẹ̀dá ẹ̀wà àtàwọn sọkọ tẹ́kùfie ẹ̀dá náà ti ẹ̀sán sọ omi nà omi fìfì ẹ̀sìrè mu. Na Oforisuo kẹ́mi sáà ń sẹ́ yẹ nípa bu ha ọ̀nà yẹ dẹ́ biara ọmọ obi nsira ni gbà ọmọ obi nana ti gbà bẹ́ẹ̀ bí wàá tra bẹ́ẹ̀ bí ẹni kọ́ wọ́n ṣe òbí ara bẹ̀ẹ̀ni ayẹ́fọ́ ká ẹ̀dá bi bẹ́ẹ̀ bí amíkà oṣù gbùmọ̀ ẹni máa ti à mẹ̀mẹ̀yà wọ́n yẹ gbùmọ̀ ẹni máa ti ọkọ̀ ẹni yà àtìntàn yẹn ti bẹ́ẹ̀ náà bí yẹn tẹ̀ntẹ̀rẹ̀ ní bẹ́ẹ̀ náà bí yẹn ń wọ̀ ẹ̀túmọ̀ ìdìtẹ̀mí àkíyèsí gbùmọ̀ ẹni máa ti à náà yẹ dẹ̀yìn na bẹ́ẹ̀ bí amíkà ó bí ọjọ́ pàpà ẹ̀dẹ̀ ẹ̀dẹ̀ ẹ̀bí náà tẹ̀ nípa ọ̀nbẹ̀lú náà tẹ̀ wẹ̀rẹ̀ gírídì yà